no wanko etinam suma womo pe saa atia adepai no akora ni do proof say womo nko hwehwe abrantie no akora ni fra abrantie no ho na wawa ni che Asante memo ne Ghana ha ta asam to na oni sika no aye mabo enti obi asusu suro no ho na womo wuro mo de wo ma tototo fom no na je so mo hu se bibia koso e wa abrantie ni fie na ono wan ekoka enam so emenura ne na awotwe ana abusuan so wo mo ho ana obi fi wo mo fon so se wo mo de hie na wo mo hwehwe na wo mu hu no oba peso ma so hospital o fa mu ho e de kona baby a se kusu sa wo mo ye mplako e wo ho ne nipa ne se na o twam ne wo hu se chewura sueme ya tutu fom ne dia se ho na ya bi chewura sueme ne so so anwansena e boso enipa no ba na di na ni pinya enipa na ya twaniti adi ni tiache chewura sueme na ho ama nipa na mu no soro no eto Asem Beba Dabi as a relator down DJ nane aha enna yakohu fiewura so no sa ye den to aso eni se obebo abusuana mane ofe omo ofon so no obo oma mane enti bira abusuana se omo koye no oma ahunu enam so emasi adifo efre abusuano ema omo sa koye nhwemu akire omo koye na ampaniampa ni nyanyampa wo mo koye fiewura suami ne dia hye foma ya katrei edi ahye ho a eya fia de pa ana wo ni na jei wa hwere ne kira ya na enne ana ye se o mo de abrantie ne ye de suspect abono no ebeba court sense empanyimfo se ye de pimu neta Saudi a neta se de ma neta abrantie na kamya ko se de ono ana ye kum saa bebe ya wodi afim na wo mo de abrantie ba court ne doma abekachia na ya wie asam no wo matoto wie ni nyina enti de kwa so de obi a hunu bi na ebra ye abrantie na pie no ene ye se woni kurom han kwankwa meba amerwafo ye nyina ye se yesuma politifo eni akwaji abrantie ye kunu nye na abua gu court dan no ye twibura politifo kan hwehwe bia bobo kadi da baba ko onde waso ati asem no take o hunu se edomo cheje oba no so taxi e kira hwehwe agona na die si wona na wiafia kantempe so aso ofesu dan 3 quarters na die tie no okay akwada no ni maame mo kire se ekwan ben mo fiewura so me no mo amu hwe video no ade na ehu me so ntumi amenko efiewura so me mu na ode akwada no hyeye wada roma owura na ye chi ni ono agi atum se onu ne kun akwada ne ye ne sa na wo mo kire se o mo bonu no no nyintum la on se efri nura na eba no adin se abrantia me mfa ne se onu ni nua na ne ba no e kire se sia di fo no kura ba ye no o ma omubu bia amfoka no o ma ne koye o mu hwemu enti aso se boy na fe de wagi atum ana wanyintum sin se minimisa branch ni nyintuma ebi anka na yemfa na court ana bra odi ba court no so no enam ni pabani fu a obi a suspect se wono na aye ni ntino na nya dom so pese o kire se yakunu bia nya nsu ebekunu bi ni ntu o ma mo obi ya nwura ho enti obi ntini hu se dia branch na dia tum ana onyi ntim na se dia koso ni dia si mantem woni ntino obi a kire se ya branch no na ekum sa akola si kono man okay omo kire se dia ne koso e dia ne si wo mantem ho nti a omo nyina susu se sa krache ne kun akwada ketoi yo nana ewi atu de me fa na se nyina ya namu se bibi si esi ne se okoto ko wuto ba bia yetumi busi wa ki se ebi asleta down na hunu sei woni mun sanom waya basa na omo kire se nam niema ofifa ni ntino wotimi no ma me kura de boswa watisi kan kura na lete to kopo ma me akuno ani akura ya ofre no se omra se de na branche na nyesi aye ani se de otidi timantem woni ntino na kire se ya branche no ene di se adwuman na on se asamba na wura se na utietie mu a utimi sa asam no efiri wa na nso so no wo kwa kan wuni sika asam enti na de si ade abranche ne kam ya koye se de abranche no woni ne kum sa bebe ya na oba
ɛnyɛ sɛ kora yɛde aberanteɛ no atena police care ma yɛkɔ a ama basabasa asi na dɔma san bɔ court dan anim hɔ no nya asɛm ketewa. Okay, enti we no akɔyɛ yesusu. It is alleged. Ɛyɛ only court no ɛna betumi approve sɛ ɛyɛ crash no ɛna di saa nsɛmɔne no. Wada rumo. Good. Ohwe video yɛ da so sɛ yɛ a yɛhwɛ yɛ a otumi hu sɛ yɛkotu bɔtɔ bi. Ɔyɛ saa na na sɛ nipa ko ne yɛ saa no ɔmo de efiewura asoɛme na akwara ne hyɛm ne hyɛ fam ana. Nana ɛte saa pɛpɛɛpɛ ɔn sɛ nipa deɛ sese akwara yɛ ogyina wei wɔn sɛ wɔkɔ mfie no mu ɛnso wohwɛ ne picture yɛ a baako a wɔwɔ yɛ a wotumi hu sɛ ne mu apagya paa na ho soso sɛ wɔyɛ nipa a na ho soso etu otu fam saa ana ɔde ne gyina amena no mu amfana nto hɔ tea enti nam sɛ na wɔtwa ne tiri na firi so ɔhyɛ efiewura ahyɛ mu no ana ɔde ne sim na wohwɛ mu a ɛno wɔpɛ sɛ nipa hu sɛ ha na ɔde ade no ahyɛ nti obi twam a no wahu no ana obi efiewura asoame no zip no sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi bɛhu no sɛ nipa ɛna kyɛwɔ yi enti ɔde ne gyina amena no mu ana ɔka na tie no gu n'ase ana ɛba efiri na bɛpiri hɔ ɛba na bɛtwa hɔ no deɛ nana wɔgyaa ne saa ne hyɛ hɔ a wɔn de kokotu ɛmu yi firi ɛfam hɔ. Ne ti ntua so. Saa pɛpɛɛpɛ ne ti no ɛkyɛ efiewura asoame no ho. Wɔtwa ne ti ne de ahyɛ efiewura asoame ne ho bi. Wɔtwa ne sɛ etim. Boy no wɔn sɛ nneɛma bɛyɛ no ɔfa. Nana ne deɛ sɛ wani tia sɛ ɛna ɔkɔto sɛ obi koraa noa atae na wonim sɛ deɛ nipa korɔ no wɔtiti a ɛwɔ yɛ abɛɛma na aberante a na abɛbaawa a ɛnyɛ wadwen sɛ ɔkɔgye bi anom ɛden sɛ ne deɛ atae nyina wɔmtumi de nneɛma bɔne ne fra enti ɛkame akɔyɛ sɛ saa nneɛma yɛ nonom yɛ nana ɛtumi ma ɔne yɛ twan ne sɛ nipa korɔ koraa pae ɔfee so ano ɔyɛ ɔfee so saa nneɛma no bi na aberanteɛ tumi fefa a ɛnam sɛ asɛm wɔ ɛbaeɛ obiara susu sɛ aso saa nneɛma a nipa yi yɛ deɛ wɔno no na ɛbɛtumi ayɛ sɛ yɛ nana akɔba saa aba sɛ yi. Okay, akwala na ɔbɛpɔnte sɛ saa boy wei di nkan frɛ no na ɔn deɛ wankɔ ɔhwɛ no sɛ neɛ no wayɛ no a na wahu sɛ adwembɔne bi wɔ hɔ ɔkyerɛ sɛ ɔfrɛ sɛ nka ɔmɛyɛ dɛn yɛ a ebia yɛsusu sɛ akwara wei no ɔfrɛ no a wakɔyɛ no saa deɛ wei ɔfrɛ sɛ nka ɔmɛyɛ dɛn. wɔn nso ɔfrɛ sɛ kɔmra dɛm no ɔmɛgye nkɔtɔ adeɛ mfa mmerɛ no. Okay, enti court ho sese deɛ apolisifoɔ no atumi amanage ɛde krakye ne kɔ. Nana mɛbɔ apolisifoɔ a wɔwɔ fee so ne wɔn a wɔfiri Kumasi bɛboa afɛnsofoɔ papapapa. Ɔmo abɔ dwuma. Ɔmo abɔ dwuma papapapa sen sɛ enipa deɛ nana ketewa nim ɛsen sɛ nkampanyinfoɔ kasabebuo bi sɛ sɛ wuwu a wɔn a wɔtwe da deɛ wote sɛ deɛ wɔbɛbɛ tie na akora a wɔkɔ 5 years wɔwuo na yɛnhu no na da na a wɔtwe da ne yɛtuma kɔhunu akora no deɛ na yɛtɔ wotumi hu sɛ sunsum ɛyɛ adwuma ɛno nti na amanfoɔ nya berɛ na kɔmpɛ sɛ ɔmagye aberanteɛ firi apolisifoɔ yi nsɛm na wɔmtumi mema a wɔne short amatuo yɛntumi anka obiaa ɔmka nwerɛ ebi na bobɔ ɔmanfoɔ mo nsa anka obi a ɔmatumi gye aberanteɛ no akɔ no deɛ na ɔfe so apolisifoɔ na bɔ ɔma ba so papaapa sen sɛ wɔmayɛ adeɛ. Enipa no a ɔno nso kɔhyee efie hɔ no saa fie no ɛyɛ hwan fie ɛyɛ ɛdan no ɔno mu kɔtwa agya ɛde tom. Yo nana saa fie no yɛ aberanteɛ na ɔmo fie ɔmo abusua fie na ɔne ɔmaame ɛna ɛwɔ fie hɔ enti nnura na saa keesi no fie no deɛ ɛne ɛnɛ maame na pɛpɛ bi afa sen sɛ deɛ ɛkɔ no obi a wɔ apolisifoɔ kɔkye no deɛ ne yɛde no aku no bie na wo a memfa no sɛ yɛ sɛ wo ba ɛna ɛyɛ no sen sɛ ewiase sɛ ɔyɛforo yɛ a wosi wo nim awo wowɔ a wo bɔne a wote wo bɛɛ ne bɛyi a kɛnyɛ sɛ ne bɛba anso bi a ne nyɛ deɛ ɔpɛ no no sen sɛ ne ma no bi wɔ hɔ no mu a wɔn ma ni da hɔ a wɔyɛ draba wɔyɛ n'adwuma nanso so aberanteɛ nam sɛ n'ani na wɔ ne nti no wakɔfa brabɔne a ɛnnɛ ama maame nso ne ho ti a wɔno nso so obi dɛɛfoɔ bi agye no a wakɔpɛ baabi na nana wɔde no akyɛ nti afie no ɛyɛ abusua fie na ɛne afie no da nkora baako deɛ ɛne ahyehyɛ dwerebɛɛ na adɔfoɔ ɛna yɛ adom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a efie bi bɛnbɛn ho
Tade be ye nyin samon kofa asankefie emeto fe so anya sa de ni nkefie ni de nana kani nyina hyegrebe de omudi jato mu no eye dane a boy no ene da mu ana ta pepe sa na tie ni o ma me so dan de nana ene sa ta nan ko ma me dan no nan ka ma me no ho de ne blog ne niema uye video ne na ni nura de si nura na jo ene na wi ani anopa ne de na na nyake to wo fe so quarters ene agree ni office ni uta ha. Okay, enti court offense court wa na ye de kra chene ba ne ta pepe ahaya ne de kra chene ba e. Okay. Ya beda se Dani awiai osompa wasom Uteke FM no ya da se pa. Atiefo we ye Daniel Ofe aka DJ as a related down. Asem wasie ewo offense contest. Akwada ketwa for 5 years. Ena yakohunu se akora ne yirai. Na de yakohunu ene se wawu ehye efiewura so amimu a yatutu efom de akwada na ginam ejina menanim ogina botonim ese ejina menanim ena akwada ba ko be yatum se boy we ye suspect because of frame ena manko tie ne ono ane fra akora na wakoye nsa boy ne nso yese nioma fa wo fanya asem ketoa wi ne tramo ne na de ade no onimbo ena o ma che na koma posifo enti nene na wotwe so pepepe ya akwada ne yira ya yakohusa akwada na wu ena amanfo se ne wo mo nso ntiase free nura nwumre no boy ni fie a wo no mote omko twa jatom ema nyame boai omutumi dum no edan ba ko boy ni dem de mu ne omahye ena aposifo de kratch na ba court ne enipa bodompem akogu court wo se boy no mu nyinimra no mu nkono. Okay, mo amowo ye Facebook ne so no ene sane na court ho etie sane amanfo gigaye edomo ekogu ho se posifo huri boy ni ntum no omo nso so no te se de tefra koton kokom no mo hwese video ne nso apostle rule eno na eda so no good eno na eda so ene court ho eno no manfo black emu kwada school for mu panyimfo omu nyina agu ho send your boy no de besi good into court ho no ena onso ohwe ebien ena ohwe bi ti ye be show court ho nso pictures ni videos omo kire se police for car maako any taxi driver maako nso car de ne hwe bi abuto senka police for na use professionalism krana one day yanka di besi good as a result of in ampof Krobea edikan isi ya yenye huye se abrantie no oye suspect oye wono na ekun no na obi ade na adwene ebuo se ebetimi abase eyo no na ekun no ma me fa every baby a wodi eba na mewie baby hwe Krobea enipa e wo wiase ya fa ade bi se eyesu ehuno se yesu atrao se eyejimio se eyedien yo ende nipa na o ya de na se ade a me ye ese me body ese me wedie ese manim ese me na se kura tatai o se enoa na meye echi nipa timi ye san niema no ama ene bebre akoti bia bi mu a eyi o ma filipam akọ abuam because adwene ya mani pa adwene hu say wey eye nipa no sa nipa bebre no eni bi the moment a won be sese se won nom aduro no nom san haban no nubone no na nyame adwene a mani pa adwene hu say wey ye nipa no sa su ni ban no afiri omumu omu de tuoko akro no bo womo ye Roberts ni nema dodo no because Krobea enipa bi ni wa sebi wadwene mu da ho na wonim se wonua nipa wo betisi kan ana etuo se wodi kum obi da nipa bi ni ho epo obi kwa no akose ne wakofu kwa de no ye de ono a se mi kum ho no wakonum bi
na bring no friend kan koye it means so no kura ni di ne ho awu na otimi konum bi ansa no di ne ho awu di a anye wo okoye saa no ye saa obiri na ni so yes because no human being will go say medmani kan pan kokunipa eni pebie ni ho unless o free nipa tibiem ba aboa tibiem onim se wo ye nipa na mamu o hu ni nyanko nipa se nipa so ya aboa se ono a se me kan yo ansa no bedi ewu no ne wo free nipa tibiem na wa ba aboa tibiem etu o hu se ono ne ya boa no won so ya boa etu o ku a won nyina because o se mu nyina mo ye emoa nimum obi ye nipa so eni nipa sabi adwene danyi trim no se Krobea nie na mpofu nie obo ade nie jataba nie aposo nie adwo nie no odwene fa de no se no o ye nipa enu tina se obi kura ko nwirem na etu no funkum afuntum a kwesai ofum kuma what Jesus okunipa no ade ho aba police station adwene chance o ye nipa wakunipa sarate na Krobea hwe adie bi yakoso wo emman tamu ebinum mu we kan office mienu nie but me twi enipa dwene abegina de bi so encheye ana kojonga san lewin ne ka efa akola ketua ebi so no ni school bus no ihwehwemu ne nyina yesa san akola ketua wei na yasoma akola we se onkoto abetie okoto aduane kola 5 years 4 years 6 years owu ye na abetie nyina da nchen ebiri o akola wei o ko yi sika man se akola wei nkoto de yin uja ne se onko hin I wanna hear one me name the reason why I did behind a war. And was so we say yes me wo and me wo and as I wanna hear nipa fe na nipa wu bie nemom say a wo no an kasemu suehu no bebre ni bi but obi ka so be wi akola na obi wi o Krobea obetumi atete owo fie kro obetumi afana ko eno no eden wom say akoma otimi chi akokoba om na ne maame wo ho but maame ni timi hu say no oye so kon no offend kola no but it's even say no ye chen say obe ja no na we bia nkata no so ono ade ne ba hono ko ebinie Krobea abrochire ni niema so o ma civilize wo ne makoche na abrochire hwe obi te ai estate ne bakos wo santase why adeti na akola ono no ewo bebe 4 years na maame akotena patasi estate na ne bako school ewe fence tafo akola oni 10 years akola oni 9 years ni edina tena basim na driver ye de bag san ko ho ni ye ja akola no ye de school cars na okọ na maame ntidom o timo ye sadu e brochire ana yema ehihye bia meduo na obepon adwuma na nkwala nketekete no omugina lolo kwa ho ade ya omopeka akofie ye kase ye be fa na ye very easy very simple and quick okay ati sanye nyema we no de ma broche develop nyina yamra eye adwuma ye di mra so ehihye wo ho eti emma obi a oye de su se batan uko wu abrochire o ti be kasa we Ghana ni unko se suban adwenfon adwentantan adwenfin na wa Africa na wo de fi akoy no ade ti na Ghana for no omo ho munye bisom sa ade no omo fo omo de ne nko ho bisom se ade na sa adwen no mre ti Ghana ha no omko do abrochire no mo wu a wo munya wo mo bana nante ko gina ram ho na se train ho ka ho ana ka ho e ko fa tram so we call Roma yes any room for and go to piga because emrani ye juma na hadie o sorry yako abroche the same code and I'm sorry abroche race course for her et the race course for man now I'm calling maso no abroche so o me ye maso just some dey in your body any banchi.
Neso omo sorry them because be ready the oko ma so na oko but oko a what is say ye gu akwemu what is say papa gu akwemu it the father is there or the mother is there utimi nya nkwa dem papa pie mama pie na neba the first born what is 7 years no akoso ya me ko akoso so dia adwa no pesi no be the one see dia to yes nonsense. Okay me da say asemu a asie ewo offense quarters na ehon koba ne yedi no na akwala ya enipa boni bi anafu bi ekono no akwala ni mfonyini ni akwala ni ni 5-year-old mo amowo yem Facebook de so no omo kire say Facebook ne nkwa na erane enti YouTube ne so yadwuma. Okay those on Facebook and YouTube akwala no a nipa boni ni bi ana nipa bonfo ekono no ni mfonyini ni ene da so no ena boy na ye de suspect ya bono se ono na eku akwala no akwala ya odasi ni wo no areho yakohu ne wo efiewura so eme botom se ye twaniti ahye ne body ne ho ene ye de na ginam ene ye tu amna ne ye de na hyem akwala wei owu ye ya ye hu ni nei ye de suspect abo owura bi se eye wono ena aya akwala ne sa owura no ne picture nie ono na ye de ade aro red ato de so no boy wey ono mo kire se otwa bi papa good onie boy ni boy wey na posifo ne ede ne kwota offensive force dabi duka daya ye beyi na free hobby sa boy wey ya ono na sese wode sobo no abono enso wo sa meda case ya asie enso wo offense no enso mu pictures a obehu nyina no ye be rule ewo so na ye de akere wo aha ya 102.9 FM akwala ni nie nice girl but say ohwe omanyi mu a ewudi adoso ade bechi yakum nipa ade besa chi bio yakum nipa every blessed day ya report of yakum nipa efia de pa benedicta owusu sapon ya yakuno no the picture ene da so no opie no na wa white t-shirt any short skirt ya design ene ye de kokun no onie Kofi Antwi ewo yem Facebook ni so bi wesisiriwa Antwi Philip ene o se Ghana ensam ha Anthony Opon o se a very sad beautiful girl like this o ma wie ne kwa Benada Tanga ene o se oh Nana Krobea asem ne hawo kontana sefo yenso ya biebiem na ye besre ye mpanimfu edi yanim wo man mu se wono ma ya ho bambone nso enyina brane frise de yakokọ okoso no nana ano ohye Azeman Ventures o yem Facebook obi ene wo kire se Ghana it is becoming unbecoming crime every day we just see every day we just na we no e kire se awieye na mu ene ye wo no Kepon Richard and was say nice girl like this shedi omo de aye no Godfred Mensa and was say Are Hopa Jenny B ana bye for ni bia and was say obi baba shedi ye de aye no Janet Lina krade Liana ena o chese me krade akra mi ntumi hwenanim bio na Krobea ade na areho Chris Amihie Christabel no was say areho so sad Richie Osei Boahi Nicholas ena ono nso kanisa ewo ho Mensa Pila woni Wiafe Morgan Roxanne Intia Mwana School ene Cosmos Ajare asem krona no moka sa asem na areho I know that guy very well Nana Krobea sa boy wey offiso wo ye wicked papa unim boy na anymore sa no odaso no oh, you're wicked. And somehow, but all the mammy kind ne antek for and more and como. And I send you to in the year, you know, the other firm in Tino. You didn't sound a fossano. Opening a way aquaba. Measure so. To say, Yamiadumo, ye. A way antek heba. Most Spanish garlic mixture. And ne capsules.
mo Spanish jingo capsules any nunka ya body aba no me ne matiefo ya aso ho amamo yo me da say Michelle Bibiara Otie Otek 102.9 FM na asem de ye dan a bekoso abasa nyame ndi ho afofie mbo ye ho ban na sa oha we nyina eba yenya kukuduro mfa nso ano na mbisa o se woni pedua no ekura no so oha ebem anase asem bi eba woni pedua no ho a aso wa kukuduro wo betumi edi agina no aso se yade eba woni pedua no mu a kwan ben na wo fa so a wonya wo fa hundie efri yade ho se wotie me na nya me ba bekan ebi hawa and the bronika na asem look no further ehwe bebia wadro Spanish garlic mixture and Spanish garlic capsules enrowe yenrobia yentumi enyai ho adanse efrise fiti se eba adwaso abribia me ko radio station bia meka yenya ho asembone ba kokora not a single negative comment obi biara wanom Spanish garlic mixture and then capsules no edi ho adanse se yenro papa enu nti abribia me kanfo ma obusuani nyina se won yare mpa dofo wodie num bi anopa num bi de bon se de mu nyina wo benya hoɔden e de ayedwumaden kama sene ese na efata edura na dwena wo kwa akwadan so a num bi na wada no edrowe ebefa ni pedua no mu nyina eyi stress and fatigue a build it up throughout the day ni nyina efri hɔ no enu nti anopa wo besɔre no na wa hoɔden na wa pomuden no esipi esita wa adwemu adaho wa ye ready for the day se wo pe edura efri uti ekoka wonan ase ema wo banbo preko pe efri yade ahodo bebre ho a Spanish garlic mixture and then a capsules asa meto aso meka bibia no do fasa telephone number we frayen woni en kasa wapomuden ho komo no dofo ya ye radio doctors mapa ye no be kasa ya number no 0266 11 41 11 0266 11 41 11 sisi me no kasa dofo ubetumi afre na oni yen akasa oni yen atwetwe wapomuden ho enkomo afi dofo ohaw ben na ba oni pedua no mu obi oho no mu ameka sei ontumi nkasa o ubisa no bribia no aboniti koko no de yiwa no eye yes anasa eye ania no aboniti se eye no so no awusu suniti adenti no ntumi mbie na no nkasa dofo onim se obie na no a nka be free nanum aba no chise wo mo amatwa ne ho ehia no edwane epe bebi edwo muti ekɔhye enka abegina wonum yaya dendenden wo ye ho hwe enye mesrew ma wonsa enka Spanish garlic mixture and Spanish garlic capsules tieme se enka etesa no ebegina wonum na wo ye ho hwe enye wo twitwu sen wawe tofe wata free tofe PK mentos wanyo be nyina nkwa tieme ebia na kuro aba wutrim ebia na kidney anasa wo liver eho atochema anasa yade bi de ne ho aba besie wo ne peduane mu se wonom Spanish garlic mixture and then the capsules now the kakra esoso nhwini mu a se ye kuro na wo wutrim mu a ebeyi ekuro no efiri honom se ye kidney anasa wo liver ana eho atochema Spanish garlic mixture and the capsules ebesiesi wo kidney and wo liver na ma kama fresh sanso na say yade bi na aba wo nipedua ne mu ena amasa enka no abegina wo numa enam se Spanish garlic mixture and the capsules enam moja mu ene ntini mu ena eye adwuma nti ebekwa akoyi yade no epie etuase a wonso wo benya wakukuduro ede akasa ewo nipem enu nti wa enka dendendi abegina wo num na wo ye ho hwe nye yie no wodro Spanish garlic mixture and the Spanish garlic capsules Freya Cecilia was 0266 11 41 11 0266 11 41 11 Sese meno kase Freya wapomuden enya de obetumi etu ahyeda na wonim da ebeka watompem obi wo hono mu a ne nsa anasa ne nan etumi dindindin titiriti atoda krampo na atenka ne frim wontumi entene wonsem wontumi empagya wonan anasa wonsa wo hono ma na wo kon achi
intiri na nam ho no na emu twetwon atoda na wutifa na hyehyew efo ni nyina ye science a chese wan hwe ya stroke yade no ebetumi aba wo nipadua no mu ma wonsa enka Spanish garlic mixture ene capsules na eyisa ohaw no enfemfiri ho no obia wakoma ebo pelipeli wakoma ebo ntentem ma wonsa enka Spanish garlic mixture ene capsules ebia na eyenuanu no bi tise potassium ena ne dodo na ewo wo moja mu no akofam nom Spanish garlic mixture ene capsules na entumi eyisa ohaw no emfa emfiri ho no sanso na wo mojambro so yade no ewo wo so no wonso wonom Spanish garlic mixture ene capsules na ebetumi eyisa akomana ebo pelipeli no efri honom obo honom ani so kura etumi echi no obete se numbness bi aba woni pedua ne mu wontumi emmia emmoa wonsa no mepacho nom Spanish garlic mixture ene capsules ma me papa wutie me especially mo edi be 50 55 60 years ekono se wo honom na prekope uhutumi ya hyehyehye anase awotumi do ya prekope na wonemu aye mre asa wo tiato anase yose bibi ene na widie mu awonsa enka Spanish garlic mixture ene capsules Spanish garlic mixture ene capsules na entumi enyisa ohaw no enfemfiri woni pedua ne mu efrise eye menopause so boni ni bino no se wonom Spanish garlic mixture ene capsules na eye den ya wontumi ya brabium na mum ohaw eteche ne de yebetumi eyi ni nyina efiri honom ama wonso wa ho den ene wa pomuden no esipi esita ya telephone number no ye 0266 11 4111 se siche yade no eba wo nipedua ni mu a dofo empempe no nsachira ye bi eba nipedua ni mu a etumi bua ama hunu se debi esiche yade aba mini pedua ni mu anase mi sugar level akosro nye dika bon so oba Johnson tentem obi on ma odwonso gu fa ko a obi on sentetia aba Johnson no ho obi on so onum nsu ya enche na Johnson de no okwa oba Johnson nsu na wanom ni nyina odwonso wie ye enche na sukom san so ede no dofo hunu se wenyina signs and symptoms a point to the fact say ebia na esiche yade aba oni pedua no mu obi on ma upra eche ansekuro no akọ wode mabribi enti ne hona mani ketwa bi ebetumi edi be 1 week 2 weeks na enkoye wahwe krampa na afi de etre eye kase ni nyina nsanchane anase nyoma ema wehunu se esiche yade no aba oni pedua no mu ne atosu bi so bon se weni atoda ne weni no emu ya woya ne efre no retina intini na ekura weni ni mu no ubon se emu eye woya atoda awon se weni no aya bled na weni ni nchenchen no sumba misrew mehuni anchede na akechire emane nya asema obeka bida wabra Spanish garlic mixture ene capsules ewo dwaso ebusu wa pharmacy drugstore ene herbal shop bia wodi okohonum kasa wo pe garlic enro na okode eda hono se nya meke kenya wo hu bi ewo ni pedua ni mu anase wo dofu bi wadafu bi complain sa kachira no se edura ebeboa no Spanish garlic mixture ene Spanish garlic capsules Spanish garlic mixture ene Spanish garlic capsules uyo bia wotena fa kocha na wonase atatai wonane esisi fom na ahihye nsuo wonane etumi gine obi apon adwuma osori peche so oso ni table mu enante kakra anse wetumi agina ne nan so fise ne nan agine obi tukwan a chese be after a few kilometers bia na o driver ni gina na osi no nante kakra anya sa ne nan ho ebehyehe no dofo wo sa ohawe a Spanish garlic mixture ene capsules ena ewo se wonom etoda na fever tie gu so ama ohuna ma ya ohyehyehe wonum ato ayonwonwonwo dofo ma wonsa enka Spanish garlic mixture ene capsules na fresh 0266 11 4111 nema unuanunro na faka ho na eyisa ohaw no emfiri ho say ayem kro stomach ulcer ene hawa wonso numbi na freyen nema unuanunro enka ho yeyisa ohaw no emfiri ho Spanish ginkgo capsules edura ebia adwene mu ema retentive memory edura ekura anti-aging properties ebo ni pedua no ho ban wo ya akokra na opese wo ya brantia na se wapomudin esita opese wo boost immune system na moja etumi edi wo ni pedua
aduane every sania me pacho Spanish ginkgo capsules and e was a wonom nrom yansa we ebuso e pharmacy drugstore herbal shop baby biara ye tondro kasa wo Spanish garlic mixture Spanish garlic capsules and Spanish ginkgo capsules and as a kasa wo garlic nrona okodie eda ho no freyen was 0266 114111 Coke NG herbal Misty herbal Colinac herbal Gaga herbal PFA pharmacy and the baby biara ye tondro ubenye bi ho da sende ye besan so atwas mo yada say etie for we eye Antec herbal producers of Spanish garlic mixture and in the capsules aduro ne ye ya eyi fian kasa efri ni peduam Spanish ginkgo capsules ne de sa wo pese wadwi mu te adwi ni mu da ho ye ka asem kiro na awura mfi ye ka adesua ho asem kiro na awura mfi na obetumi asua de asan akotro de a chese wonya Spanish ginkgo capsules ne bi no ne ye ya wonte ase no 0266 114111 aye number meba jingo oh dear na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du for Antec herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu yen kokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Colinac herbal Dani herbal Freddy Mens herbal Misty herbal KNG herbal ana afa drugstore na herbal shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yimu age atumu se eye Spanish jingo capsules ye amanyan afi na ba mo wadi umrante sem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebuti immune system a abosumi pini obi anyare de ti ase emedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esene bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafia ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apenfo abato mo manufo ne nkwada woni dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FDA ahwehwe sa ejedi nkrato yimu agya tum se eye 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa woje hu ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besan ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka oni asan de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi herbal treatment ya de awono ama e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nue dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na se 21st clinic wo mo ye sciatica expert na fa bi twima betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohuna ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Nekin akuafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twia wo behu da obeda mewura mebe nkomi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo wontam
Dawood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru Kings Walk Herba Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a man for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarua who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarua Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing Yano, a way of buying a free home. And now Mumpa, Omuan Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kashi, and you may move Bia Yato in row, at to form friends 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jedi and Kratui Madia to Musay. Amanfwe malaria dra ye bohu dawro anytime heba misha time heba misha yema obia atidie malaria ha no de nanum ato a wontimi anidie no wadra ne time heba misha adro adrei ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojama hu se wo atidie malaria ibi ansa na wato adroi time heba misha adroi enye ma oba wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu se upa adroi dodo atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba koso wa Atonsu Monaco Junction Herbal Shop Drugstore ana Pharmacy Shop dodo na onsa ebeka bi fra 0244 417669 kayo satam no TIME FDA agi adwadie nkratoa yi atum Ago Ghana this my man and then common free and most comfort zone why fanim cross store one fast sebe eniema enye papa enwu ni manfo suntino wako America abrochi mamu akofa niema papa bi te say bed sheets blankets curtains laundry detergents ahoduo bebre wine glasses plastic bowls ahoduo bebre afi hair products no ye woni shampoo ni conditioner samana ahoduo bebre ye friend say body wash say ye liquid soap and say solid soap no de wo pebia ubenya bi wo ho almighty equate ye woni body lotion and afi ni mouthwash non-stick plastic bowls papa place ahoduo Paris bowls yow afi perfumes ahoduo ye kana duham no so ubenya bi wo Most comfort ye wo jade ne ma nyina bi afi emo anwa asichire oat ema ne mema nku ahoduo nyina bi sanitary pads fronko a ye de somo ema no wo mo bosom red light no anka most comfort zone na benya bi ato ampa stores abudie na nso so to ade wo anka most comfort zone a watamfo pokodwa to abebo aba sa wo to ba ko ana utu akoton ye watafo formas opposite Okaz Junction Freya Homatufo iso 0248 728808 ana 0244 457718 Uncle Most Comfort Zone Royal Home of Quality American Goods. Ataki ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho a enye mekafo nask Herbal Clinic ede amamo nask Herbal Clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask Herbal Clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre Bama utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina epa abedai nask Herbal Clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask Herbal Clinic ye number 1. Okay, yadamase arofoni adehye ko ya san babio aha eye otek 102.9 FM Asem Beba Dabi medie no ena wasugusu a utie na all signs so ehwe live ewo Facebook ene YouTube de so kai channel so se enkomo aye boyi
baby biara wo no betumi ajoin ne yen wo de comment beba ye beje ye bekan amenepa atumi akoso kama enso de amawo onimonyamfo atobra justice no sena na I simply love your show keep it up yankopon hira one wapamfo da ne da mo nepa mo de ba besom no akora ye ni sopa na ya Krobea Asante na wi amamo ha o na adenti na sesei ni pe kunua onwene hui Awurade Nyankopɔn hu ya mobo na onka yen semayen na de ekona no den akora miamu ha the program of the world awie wonu wapamfo da mo ase seda ne da moden sempa ebia niwa ena eba besom na me wofa ene manuanom nana de biara da onumuti oninja ewo asuofia saman awie wono na wato sankra wi na odi aba besom ewo 102.9 FM sui messages no ebi nso aba ewo ye normal messages ho na awie ya bekenkan ni nyina nso ewo afidie yi so na yede amamo na udide madam abrefi ariba oton emo rice and stew ewo kumase ha aboabo traffic light as a big station mami onfa Asem Beba Dabi ni niagro kra awie ma yanchiaw wonne won kwada eni wadwuma yefo nyina ena awie yadamo asenso se monfa Asem Beba Dabi show no eniagro awie me wo krachi bi ewo manim ha na owura me won wo manim hai asenkasie bi enna edeno enam wi asensam ha ensam sisi obi kwatwa ho ohwe a odi mia wukura ya na eyeye krachi bra wanim awie akwa aba yeah oho te sen yeho anadom me ho ye good mani nsan wadi mfie sen owura pacho 23 years odi de sen from Gideon Brefo edi asem ena Gideon atowa awie waba manim hai kasagu bibi we mu good pacho adame menda which is 25th me tonyama obugoso ana dwen mi twa night bus se me bakuma se na ma besra me maame ana ma fa so afa eniama ko Monday no ade akye a enti me beduru ye no me dru ahomache enti me ko menua bi wo krofrom ana me ko ne nchen enti ade akye no obija me kwan ma me ba ebe fa aka enti me fa aka no fi sufulai krofrom o ba sufulai enti no satana me baba so na me ne boy bi adi nkomo abafun bi na me tofun bi ono say Sunday o de be hia me enti no Sunday me bakuru ma me friend enti me fro ka me refi ma friend enti ko do so for life na me friend say ma bakuma say be si ano me ko so for life ano me kan say Saturday o me nya na kan say ade a chia ono say o ono kra o bushan o bakuru enti me pa me hia na me nye phone no ti me hia no kijitia ana o ka say nipa na o je phone no o abo station enti no me ne nkwana yenkwaje phone no iPhone ti me kwaje phone na me ba no ana me ba fa me ba kejiti inside o fa ka no pampa so tidi ni bi enti no wo fa kwa he me fa kwa abu akwa ni matwa so ko ni bi hi wa fa ka free pampa so kejiti asoro ho pampa so afa ka ye kwa abu akwa no watwa so ko ni bi hi okay to aso enti no ka ne de ko fa abantama baabi on kwa me satam na bo say na bo be 7 o'clock 7 anopa 7 okay enti ka no e de fa pampa ai bantama ho be on kwa me fa hoda enti mpofiri ma na dava ndi gina ni nipa 3 ndi gina wom nipa 4 me kan 4 e ma 3 eni wom mpofiri ma na dava ndi gina say ka na say enti no ope obi amana be ya ma no ko obi bonnet no so na oja akọ say idi nyina ha na yentwen na osre ya opa chew obi ka di bonnet ne so enu oja am hokoi samo ntwen no ope obi afitani bi amana be ha ma say Sunday ko obi nya bia na say yo yate enti no me kra me ma dwen say nka ma na me mfa praga ni bi nsi kwa mu na nka yenko no say o da bi musika wo mu no o ma se sema ni sisu enti no yentwen da bani no kwa mu ne kan sa e ma no ya dodo say yensa to aso enti no me kra na yete kan ni me bisa da bani ni say na dawa o meti we no say o ni meti no wokoto ade enti obehia no e kan say jiwa na bato enti no yenko enti yakofa
baby I make first and band my own packing or so pay fit and Yamana Bay Kanaman. Jina Wana might be Tremono catcher say baby Jan Yina Honor Quanis car bit me at the aboy. Tia Quenimbe 3 meters. Tiajina Wana boys muni be by. Ana ba ku twitu say yam fa ye ho ne manyina amla ba ko twen de etu angasa etio tietia na tenten tietia ni bi tutia me pa chawan say yam fa ye ho ne manyina de embra enti waka sa na me ka say yam fa ye ho ne manyina amla say ne aye dey enti wa ana ba ko efiri ba bi beka ho mom ye 3 ana ba ko ka say nyina na fom so no ti nyina da fo no mo sachi ye ho enti mo sachi ho kwa de na bibia ni me ho na me ayi pen nation 12 cities ana me iPhone na small phone bi ana ho obi tam say now speaker ye kura satana speaker bi kura me speaker ye kura na wade na me say oh asay na me be repair no se me boa na obi speaker no so e free na the box no e free box no e hwe box no say bi anka iska ni de shima to mo hwe no o ma wuska bia enti wode hye back no wate say ade bi e wo so wom satana na me iska na me iska na de e hye now this can speaker ni mu say be obi ho to wate say I wo so wom na obi speaker no bia obotin say wura iska no e kwa me fa so hye me sa na obi di iska no obi say oboma so me say me e sobon me e chiri nyansa ana ba ko ka say wa lucky pa ko bubu mutu akume enti no ma me ba ko edu ma ba ko so no ka abna pe ma so dia ya kan say I am hye enti o ka say ni sika nyina yere o woni phone so ona mo je phone no o mo check scan de duru code no ona ka say o mo ni pin me to boy na ampa ona ka say sa so dia ene mi wo bi wo phone so o ba check ni nyina hwe ana me say sa de mi ni sika bia ho enti o check ye na o duru mi code no na me pese me bo ona say ma mo code na o be shoot me ana me bo code ni kira no bi say we ni so me say I different the same code na me phone na code ni mi no ti mi ni nyina ye ba ko e me ka wa cha say aha enti no ana mo je scan na wele mo fa prempe school mo no school bi wase ho se prempe ho no mo fa na tipa ti e jira ho kwa na ai ma ba ka say o mo de me ko case ni me na me be ma ti me ko case na me say oh na me kra no a say me man pa me nimu a me be police station kra ho enti no mo pa mo yenko ade a chi a na be case no ti me ko fie na me ko ba ma me amane say ano ko ma kwa bu akwa me ko ba bia ma mo ti kunsu de team na ko ba ma ne say ni na to me no say okay ana ma miska say me family kuma se back na me family trace me phone sa phone afi na ma to foforo be iPhone de no mo say with my trace am na de am na yi be di paradwen bo nti o sa password no reset password nti na bo me de ni shema o mo say incorrect nti I phone no na ma de my trace ana number na o mo say ni scan go so no me ko twa me say mo no ade che Monday no o mo je wo phone no na sika wo so tobo sika dodo asai ena na hye speaker nim na 1800 ka de be ye de wo kuma se fa nyama ko kuma se ena phone eye mienu na sika sensen na wo de mienu so ba ko iPhone na 1800 sa na wo so 1800 sa ena the other one no and 200 cedis na wo so 200 cedis into kabo mo sika dodo asai na agi free won chen kabo ma ene phone ni na ebo ni na be 6400 6,400 phone no beto ni say 2,400 enipa na beto phone ne woni ho no ono an ne kwaja wo kwan ma wo koduru pampa so me pa cho da bi an kwaja me kwan o to phone ne wehin like oji free ne ho wehin ababu station abu station kuma se he ya abu station ase he ya e na oje ya no no fa hin na won so fa hin oni nipa bi na buy like o ma mo na ram fo na mo ni delete sa phone o mo swap no ana o friend say me if you want me na di won kombo say me nya phone ni bi because we now I'm a classmate schoolmate oh SHS me pa me nkwa na say enti na mo number enti what the phone be go the status na me comment let me say me my phone na maton me phone enti me pe phone we me nya ne say ana say oh me fa say na me ne kan ya no say okay enti no that say me share no ti me share no na o de phone ma me ababu station wono enti o ba na phone no kwa no eni ni nche na o boy bi wo ti wo de moto ana boy ne de be share ya ababu station wona beje sign ayam bibia na o ja me kwan ana kwa me ma boy no kwa 20 cedis wa ya de okay afa mi enhwe wakwa akofo car no uduru ho no na esi ho aye pai ana net say wo pampa so ho fine aye pampa so car so ni de ni nyina ana free omo betwa omo wuram no betwa mo ho otunfo wala about no ma sa be fa
amafa hosa aba ntimi hu me fa no say e bia nis we pai be ase na ekọ be na mate ni pai na me ka wacha say o se na mate ntim mate ntim why na e pai driver ni na ebisa say driver abu akwa no say ai abu akwa yemfro sa ma na one wo mo fo car no no wo mo tika ni mu dada wo beto wo dum so otim ana wo ni wo mo nyina na na gina kwanchen ema sa ma no na ema na me yenu tika ni dada oh ana me ne ba akugina ba akon ka chem class say wo ko sunyan so ha ana bisa say driver me abu akwa na no say ai yemfro ana ye fro ka ma nti be ye nan o ka nim nti me kwa na me be ma o ka nim okay ebra akromfo ne dutuo ebegina amoso no o se bantima da area ne de unnim me mfa o kampo da onfa hoda no wa ben sofo line da me sofo line na like o ben o ko nim kakra o ben barracks for no opposite one barracks for the opposite e ho na car de be say see na what the run about yeah like unim G baby akonfa no che ejina G run about enti na mo de mo ni a kire ne face so esuro say na mo face soro e se na mo ko junction abrepo junction sa kwan no na nam so meboa enti mudru abrepo traffic light pacho dabi mo anu ho baby o ko fa kwa de enye Bantman Main Street ho or de ram ko fa or ko lam se me fa hoda no e me ka o de wo fa ho kan de yin me ka say driver me because na me say bia obefa abefa unity wa yo bia be pie ayo primary school mo no nti ko na ma adwen kwa ni na me phone na mi aso nti na ma adwen kwa ni mu anse prekope kan say driver say kan dey asay e me ka wacha say e bra ka ne say ya wo gina ye no e de ne kan wo nti a wo wunya adwen say enkafo pragya ko wanfo na me penentem me de na me penentem say me ko fi nanka the whole bia na makobo amamane because me ka say me ba fi nti no e man ka che man say na man so na like I mama bi na but dey you minu bag minu won nchen to ka say ka me ne ba ko go na me say madam opa yemfa pragani bi nko junction no say the sika na wo de bae no e kan say wa check am na sisu ndi so fa pragani bi a obe short e bi okoso ko sunwan kwa wa nti no sanity bae unsusu say sa ma no driver no any akromfo ni nyina ye one ma no any driver no means say man because no ba ko bi wo ono nyini kakra no fra ayituma be no oboko be 50 years wo gidie pa on pacho unsusu say e ma miensa no driver no any akromfo no omu nyina ye one na me pacho e betumi abasa be mi gidie me nkyereme sa okay ma yenhwe omo transfer sika no edigu phone foforo so ansa no omu yi me pacho omo check his sika no omo je ma me ne de na omo check no de oye de hu bi mitimi kotwa sim no nti de na ebo 98 ayi no wa ebo 98 ana omo send sika no according to the MTN phone chere me no omo send me sika no mi nyina omo send de say like omo send go phone chip foforo so dana omo erobo mo no anopa na 8 no eba anopa 98 ono mo send this scan omo send go phone foforo so me pacho an edikoyi okay enti unya sa phone foforo na omo send go so no unya sa number me pacho an yi number de mame atiefo ye be bobo number no radio ne so ebia wa wutie no unim sa number no you know the number enti ye bo number na ye be bodia mobile money for ni be yaka ho amaye no ye bebo ebia ye bo a number din sa wo wunim edin na ye bebo e de asisa number de so a wo be fra Asem Beba Dabi before number no na wa boa ye because ye wo akromfo living within omo ne ye ne tie wo be hu ne na nka ne nsanka enkwan ya wo num be die sankofre so manum de womo kono mu career ponchi a me ya ponchi minister kura the whole world kura no me nwe sa ponchi no mu kari ne sre hefa biem kura na ede adam yamade no ambo for sounds so we ponchi oh yeah wo he na yo de oh me na so ne dia me nyam de okay wo de yo me na me de okay na so no oba de we ponchi pa onso he na yo de pedua no this year chine pedua ho no eno na yo de papa okay enti obaji amame na mahwe sane ayine tie
Unya sa details no number omde call so any edin no unya no way. Bacho buko twa asem no. Am de share obi phone mo check here no ma use can free so. Inti me frɛ MTN office. Ana mo catch me say me download mo app no. I mean come transaction. I mean come statement. Transaction bi am na so bia no me hu. Ti me yes me follow you na me hu say number say no mo send scan me nyina gu so. Almost Sunday scan me nyina gu. We ne anopande me ko twa no 200 cedi de nini. 200 cedi de nini. Ana ba ko no so wa the same number na almost send go so sa cheap ni mi na makutwa da share. You almost send 200 Ghana cedi ni go so no. That same number na. Na pa chwan. 200 cedis no almost send go hen. Almost send go da ai phone no no an kyerɛkyerɛw na monhwɛ na mehu aha ma moma ne nhwɛ na mehu ade korɔ no awia yi mebɛbobɔ number no ɛwɔ afidie so ne din ɛbɛba yɛmmɔ number no ne din ɛbɛba na yɛhwɛ tobo ɛhɔ no ɛnti wura MTN for app no sɛne ɔmo kyerɛ wo ni mu ɛna ade hu number no ɛnti ɔmo de nkan sɛnde 200 cedi no egu saa number ne so ɛna ɔmo sɛnde 1008 ba ɔmo sɛnde 1008 na ɔmo sɛnde 200 no ɔmo sɛnde 1008 so ka sɛ 1008 na yɛ mienu 1008 no ɛyɛ physical cash physical cash baako ɛna 1008 baako gu phone ne so ɛna 200 gu another phone so enti ohwɛ a na phone ne so nanka 2000 cedis ɛna woni mienu so ɛna 1008 ne hyɛ wo good enti yɛbɛhwɛ number no yɛbɛbɔ ɛwɔ afidie yi so na yasan ahwɛ edin a ɛbɛba ɛnso ɛwɔ afidie yi so but yɛbɛda Caristic Ventures for ase ɔmo na de Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔno de aba ɛyɛ namu yadeɛ duro sɛ woyi obi a ɛnamu yadeɛ ɛtete wo a sɛ woyi ɔbaa anaa bɛrima to Zahara mixture to Zahara G capsules faka ho bi na yusu ɛbɛboa wo yɛwɔ Zahara man capsules ɛyɛ aduru a sɛ woyɛ bɛrima na sɛ sɛbesɛbio wo mɛnsɛm kɔ fam sɛbesɛbe o bɛrima no da fam bɛm Johnson kwa na ade Johnson sɛ wonya Zahara man capsules no na sɛ wo no mu a boosti wo vitality no o mmerɛ hwɛ wɔ mpam no ɛyi firi hɔ ɛma wo ho yɛ den wate aseɛ ɛna Hindi herbal mixture no sɛ 3D yadeɛ ɛna ɛhawa wonya Hindi herbal mixture ɛbɛfiri hɔ typhoid diabetes mojabrosɔ ne nyinaa bɛkɔ enuro no ɛyɛ baabi ɛtɔ nuro bi akɔ abɛnya bi 0246 34 8334 ɛyɛ number Dr. Dawood ɔno no wɔde Dawood 360 capsules ɛnso aba ɛyɛ topa yɛ ne nku nso wɔ hɔ yɛ a yɛ friend Dawood ointment saa Dawood ointment yi sɛ wonya bi a obaa bi yɛ ɔyɛ a fatwi na ɛbɛkɔ obi deɛ yɛ sasabro obi deɛ yɛ n'akyiri brɛmo obi deɛ yɛ naposo ne naposo ɛyɛ ne ya ɛnam usisi yadeɛ bi ntu a bɛtena so ntirama sɛ kura no wayɛ mmerɛmpam sɛ woyɛ ɔbaa anaa bɛrima to Dawood ointment to Dawood 360 capsules utwitwie no na wo memene ka ho wawie baabi ɛtɔ nnuo bia kɔ bonuo ni mienu din to na yusubom na bɛboa wo frɛ yɛn wɔ 0244 886437 deɛ wonte aseɛ ne yɛbɛkyerɛ mu Time herbal mixture ɛyɛ K&G for na de saduro wɔ yaba Time herbal mixture ɛyɛ aduro a ɛtiri yadeɛ ho adwuma na ɛyɔ Food and Drug Authority ahwehwɛ mu agye atum sɛ aduro ne yɛ sɛ wɔnum ato a wontumi ne di onipadua mu yɛ wo ya wona mo asɛ wutu ahwe wayɛ basa monyon to Time herbal mixture aduro bi na adeɛ no nom na anonom ɛbɛboa paa ɛtiri yadeɛ ne bɛ wi mogya enti ama sese kura no bu nsa kura nsisi so Time herbal mixture ɛne waduru mo akoko ɛha mo obi deɛ pie no obi nso deɛ sɛbesɛbe obi nso deɛ sɛbesɛbe ɛma ne to pai wonya Time for Asco herbal capsules no a ɛbɛboa wo sɛ wopɛ sɛ wo immune system ne nso yɛ den a immune booster baako pɛ ɛno ɛne K&G herbal capsules na sɛ bɛrima wobɛten kante ne yi a ɛyɛ anonom XP herbal capsules na mmoa wo 0244 417 669
eye your number ofra your badge so awie Hepa Plus Herbal Mixture Dr. Ben Bandage Herbal Production and Consult onom na diaba eduro ne ye Hepa Plus Herbal Mixture Hepa Plus Herbal Mixture se wunya bi na se ono no mo a ema ho ye den bema oba abrewa kokora wunya se duro we bi na se ono mo a yade ntumi mo wo nhwe hoda yade wo hoi ya mema yade mo wo nhwe ho Hepa Plus Herbal Mixture eno ne gwaduro se yade na ba numbi ema ya numbi na mo ho ban a 3D yade nso na ache wa no pavine plasmos yani yade aba na yemoawo ema enepa enso enkoso good 0542 77 8572 and 0542 807 907 eye your number okay me be show mu ade bi nso transactions no ne se ne crash ne ye no enom ne de keke ka ho ni nyina no me be show ewo show ne so mo Facebook ne YouTube no okay crash wa kire mu na omo kire o ma ye se o ha esro de no ye wo transfer to 2021 04 25 not is a 25th and Asem see ye last month is here one month be April into May 2021 25th April am I confused April 25th 2021 okay and now you send it 205 every war phone so at the call number ya the details wa hai number na wa no send the call so no me pam chow on say ya highlight mo amowo Facebook ne YouTube adwa zoom me na me nkyere tie fu ade bi aha ebeto ebefa emfa akwe wo phone wa ye bright pa o kampesa me nkyere tie fu ade bi ebefa yet said ya watch na menhwe emfa mami amemo me person ka me kire mo sa transactions no a wo ye enipa e call ye no entitu number wo de send command no number no eye 0545 me pam chow mo mutie show no mo number yi ebia munim nipa kro no mo sa number yi mo eye 0545 14 9141 0545 14 9141 number na akronfo no a eje sa krachi sika on that day anopa nonkono eno omo send sika no edeko edin a oya eba eye lenda agyemai enu ni din a eba sa number we ya akronfo ni send sika ni si so no enipa no betumi aye around Bantama area ana oben edin a eba eye lenda agyemai no ne number no eye 0545 14 9141 etibesramo sa number we ya yabo radio so any deal lenda agyemai ya yaboi so onim obi sa fra Asem Beba Dabi before number no frema yen sesi a 0244 211 772 no fresi suma yen sesi a na kire yen ba bi asa lenda agyemai no owo wa wunim no 0244 211 772 no fresi suma yen so unim sa number yi any din a yabo lenda agyemai ya yama yen okay ne ba sa wutumi nya sa details we no ede na ade aye odi akọ police okoye report do odi akọ MTA ede na omo nso ka ede kire o kasa na mentie me ba cho me nya details no am frame team for na me ka cho me say na asi ana ka omo ka cho me say sika no nke da phone so anko betuma send ma ade am back ba sisi ana omo ye free so ana me ka cho me say ntem mo abe na omo betina bo ame aba dipa no identity a ana say sa ade a memfa nko police station na memfa koye report enkwaje bill bi mfanko emfamla MT office back no money emfanye sa investigation mame okay obi nso asende Kofi Wusu sechere
and was Nana Krobea saa number ya wabo true caller edi eyi ba kwaku ye boa unse momo no to me de obi ID to me register but also o fra true caller to me yima say ye friend nipa no kwaku ye boa but momo no there it is registered in the name Lenda Ajamai number ne ye 0545 149141 good saa sika we ya ehye wo ho a wo di free bogo so ba kumase no na nka de be den saa sika no na my account of Fidelity Bank ana nka me tani yet be free me phone so na nka makotunka me de fa mobile money app no so aye be na me ye nyi ene me saa de am fa to me phone so to me ba ade chi Monday na me kɔ ho na nka ma ya ma me from mo no me say saa de Monday ne memra na mo ba ya ma me to me ba ye na o mo ye nti na tani yet ni de me fa ne ma de ade akɔ bogoso akɔ akoton ana omo baba je okay out of and say nanka wo business na phone ni accessories business na ade ye and say we ye den pacha no a me o da so ye ana ye ji usika ninti like nipa na customers na me no me adwuma nipa na me to ne ma wo no mama me nyama kakra de ade ye nti sisi ano me de ne kakra me ntwa nti no person started from nil me pacha isi akra so Saturday ya bio school muska nyina sa minim de me yempo oko school bay pacha teacher training akokare okay obi nso say ono nso check in true caller no edi eyi ma na ye maame ya the number is busy please hey asem okay amanfo frefre amamon frɛ me se unim na check na yi ma yen but yanya WhatsApp enioma bi afri ne WhatsApp dabi me pe say we ye free WhatsApp Facebook okay mama mini me nkomo etosom yenu with Nask Herbal Clinic na memra me ba de onom waye ewo ho no ye hwe na yehu and somehow say kumase ha no hey say wo fo trotro kra na wusuro ya semwe ya akrachi de wo je ma na atimode no he o de wo e ma ni nyina ka ho bi de enti na ba won ka kire o say won ko akọ na koye police case nyemu nyina na ewi amo de na ba ye o mo ka kire o say won ko akọ na koye police case o mo nyina ye mafia they are all part okay say Dr. Selabidu ofri Nask Herbal Clinic the most ultra modern herbal clinic in Ghana ya se wo ba kumase oboase kwantempon so a ahenema kokoben ene won mubutu na dwuma Nask fo bo Ghana ha enyasem ketoa ono mo aben wa wo nompe emu ehaw stroke yade awo ho aya odi obi wo ho edura anadwo a obe sua odi ni su afọ ne na ati ase yade ne ha na tena ne so ache Nask Herbal Clinic won mo aben akra abadok enjoso akra na wumpo mu otwedi ampo anda roma ye ho ye pa good ena wie yi Nask Herbal ya sa hie bio mo de mo na munim to enti mo ne yade mu gina bia den yade den ba mo animu a oye mmere awie yi kire yen dog yo mema tiefo nyina akọ aba na machia wonso ene wo badwafo nyina se mo bo adwumaden enti Nyankopon hyirehiram na akra onum se 100 cities ya se we amokai kai benufo so agya tufu se yensan ko famra wow na ni bo bebre no na omoba o si dok na nka 100 cities no de na nka boaye pa enti na ma sisi ano mu grievances a or patient no de farm so and I say if for the farm so e de buy no say benefo doctor panyini asum say yensan famra enti no sisi ano 100 Ghana cedis no anaye no ye sign e de aba enti no wo a wo tie me no bomodin na ya kwanya say anka wo tie yenka no wo de 100 cedis no beba nanso wantumi amma e koba say ye yen hihye foforo no em say wantumi kra ma wate ada enti ne me ka kire wo say
Naskeba clinic se bibia no a yɛde bɛka ɛwɔ Naskeba clinic no utu 100 cedis ano no e qualify o say onsa bɛka saade no na nhwehwɛmu ahodoɔ ɛna yɛgye ɛwɔ hɔ obi wɔ hɔ a obebisa sɛ na de bia mobile radio so bɛkasa no ɛdeɛ nko ana moyɛ sɛ wonsi yɛ hɔ da ɛna bia asɛm a mekan bɛyɛ wɔ asɛm foforɔ ba sɛ wasi hɔ da wobɛhu sɛ Naskeba clinic yɛbɔ adwuma na yɛwɔ ahenema kɔkɔben si o station hɔ a ɛno ara ne sɛ wobɛbisa baabi a ɛfrɛ no wholesale no ɛhɔ na Naskeba clinic yɛwɔ enti wosi o station na woka sɛ wokɔ Nask anaa wokɔ wholesale a obiara de wobɛba enti 100 Ghana cedis na yɛsan akɔfa ba no ɛdɔ kyena ma mehu hɔ na wankasa nso nhwehwɛmu ahodoɔ a yɛbɛyɛ afa wo ho afei wo nsa a wode bɛto afidie no so afei efi na ɔsɛ yɛtwe firi wo mu a announce sɛ nneɛma ahodoɔ bi a yɛde wobɛfam no bra bɛtua 100 Ghana cedis ɛsan sɛ mo ana mo se yɛnsan famra ɛne ɛde aba enti wobɛtua 100 Ghana cedis a ɛboa wo ama wankasa no nneɛma ahodoɔ bi a ɛwɔ ho no yɛyi na di akyerɛw yɛwia ya ma oduro aka ho sɛ kɔgye ye na yusu ma wo ho ɛntɔ ne nyinaa yɛ 1 million ɛka sika no ɛnɛ ɛyɛ 100 Ghana cedis enti woyi 10 cedis no edua wanya 100 Ghana cedis enti fa number frɛ na gye code na wuju code no mfaso bebre na wubenya nti mfaso a wubenya no hwɛ na amɔ na ɛbɔwa bia wobɛsan enya sa mfaso no na akyɛ nti wo number wobɛfrɛ na de agye code no 0244 0244 12 02 69 0244 12 02 69 obi babisa say 100 Ghana cedis no or the buy mfaso ben no benya na mfaso a wobenya no mesrɛw sɛ ubeyi wasum ye na watie no ye na wahu sɛ ampa 100 Ghana cedis no po de enye sɛ wo de beto enye sɛ o ya ji usika na emom no wankasa obehu sɛ yɛde kyɛw ɛne sɛ woba wo folder no anke be ji usika no be 30 cedis yɛse ɛyɛ free yɛ be folder no nyina take you vitals nyina ma yɛ wi a yɛde wobɛkɔ consultation room akohu doctor wobɛkɔ akohu no ɛno so nanka consultation fee wɔ hɔ nka want to anka 15 cedis anase 20 cedis wobɛtua consultation fee ɛnɛ yɛyi ɛno afiri hɔ ɛnso ama afei uwie a nka fidie wanwasoɔ no a ɛno so do nsa bɛto so a ɛno so ɛbɛyi wo hawo nyinaa na ɛno akyerɛ sɛ ahaya ɛyawi miɛfa nkɔlab ɛnkɔgye wo mogya miɛfa nkɔlab ɛnkɔgye wo ntasuo anansi yɛmfa nkɔlab ɛnkɔgye wo dwonso ɛnhwɛ adekora ewom na yɛnyina so ɛmfa ma waduro no ɛno so no nanka egu ahodoɔ ɛsan so obi bɛtua 100 cedis 50 cedis 60 cedis 150 200 depending on nka nipa no conditions ahodoɔ yɛbɛhu akɔyɛ confirmation no na no so yɛde kyɛw free yɛwie so a labs ahodoɔ nso a ɛno so yɛyɛ aka ho no ɛno so yɛde kyɛw free sɛ ntasuo ɛne yɛhia yɛbɛyɛ ɛde ama wo sɛ wɔgya nan ɛne yɛhia sabe mu a mudidi no mu anim a yɛbɛyɛ ɛde ama wo afei nso sɛ wo mogya ɛne yɛhia ɛno so yɛbɛyɛ ɛde ama wo yɛyɛ ne nyinaa ma wo nyinaa wie no ne nyinaa free o na yɛyɛ ne nyinaa ma wo nyinaa wie asa ma oduro apie so sɛ kɔyisu ne nyinaa ɛyɛ 100 Ghana cedis onim sɛ Naskeba clinic san hyehyɛwe yɛyɛ ɛna eduru mmere bi yɛyɛ sɛ yɛgyan na so ɛmoa na mo asan ma yakɔfa saa deɛ no aba nti yɛsrɛ sɛ moa ɛhaw ɛda mo so a mo chinchin akyɛ no mo mɔmɔden sɛ mo de 100 Ghana cedis bɛba ɛda ɔkyena doctors ne nyinaa ayɛ krado a yɛtwɛn obi bia abɛto Dr. Champon doctor ɔyɛ cardiologist no science urologist ba beto no afei yɛ gynecologist Dr. Martin ɔno so ɛwɔ hɔ afei doctor ɔhwɛ nkasɛmu Dr. Bismarck ɔno so ɛwɔ hɔ nanka no enka no ne Dr. Ransford enso ne Dr. Ransford ya transfer no concran afei nso ba beto me Dr. Isala me so me general consultations wa ba beto Dr. Prince ɔno so ɛyɛ saabi no beto doctors aka wɔn so kra ada special things almost a year edi man nipa hodo a eba ho no enti no bra for 100 Ghana cedis bra na benya sam faso no eye 0244 0244 12 02 69 0244 12 02 69 afenso mema no ntie weye akra
eti no aye no de eti no de abasobode a eje no enya sam keto papa eje tuato enti eje tuato enti ene obeba no na mema nko na salai ho se omo ba hospital ubo se na manu tuato mako na se me hwedi am ho se mema you problem enti no wo ye bema na se wo bema no enkeka no ho ananso se ekeka no ho epeja emunya din ananso se ebia emu odin nanso no udi kosina ni mu ana wawai bobodi se do chira ubetu na mu mrika ti se de usembot komrika no now they try what naska back ne wa hinma kokobe ne aboa ma obema sam no agina ye anya sa bema de se wo sika dan ma na so mema sam enya dwuma o yire be ye o se abofra wa wo no ene ananso se abofra o nyiniye se me ka no emema efa saade ne mu nyina enim de me ka no enti wo number wo be frɛ e de aba e 0244 0244 12 02 69 0244 12 69 sanso na me ka kyerɛ ma won so wonni atinka no sɛ won so womra esan sɛ se wukuru brebre eye ho ade na se wate nkanti wo de ho kame wukuru ahwe ni ya wukuru de obesi no parking ananso se wukuru ebeja ho a obekwa kodi akatesi achi obi a obema ne feelings enti mi so se wo hawa bo modern se obetoaye naske backling ko ahinu makokoben ne enso ya hwew ema wo so ho ato se kasemu yade ene hawa maka kiro se ye ochi bramo eye osisi ukotodwe ananso se de ensempo so ye footballer ana we athlete na se why a game be what to America and answer wabobo Emma or 9 1 bupen and answer or 9 casino fichi Emma and uti yaw a woman Bomodin say over try or Naska backling or in Marco Kobe near so yabwa nina 100 Ghana cities in Yaria Huda may bubo dinan the ubetia 100 Ghana cities ain't me straw and 500 cities no man mo for there 400 cities show na for try or in Marco Kobe Tumrika bra edochina doctors ni nyina ya tena se babe sia doctor oye enuanum akwankyere ho babe sia doctor ono so ehwe emema prostate mu enso ho babe sia doctor ohwe yeyam niema ne ahodo nyina ewo ho na nkyerkyere mapanso a wohia no eno so ye de bema ho enti fa number friend na ju code uji code no na o toayen with 100 Ghana cedis no ama ya show kama ama so ho ato ayaresa ho enye aboden na yarsa ohe eye niema kitwa bi ena keka ho mobi enya na yarsa enti se stroke ena abubu announce say hepatitis B ena wo pressure ena wo diabetes na wa to anaske backlink wa hinima kokobi niemwa ema ho nto enti o number no eye 0244 0244 12 02 69 0244 12 02 69 enti me ka kira mo say mo momode entwaye enti me sorry mo sanji number we na me sorry 0556 79 18 84 0556 79 18 84 enti naske backlink mati enka no momra mema no ye hwehwe mu wow Nyankopon hyira Dr. Sir adie for he naske for no ma ben na onom na ama ayaresa ene ayarehwebo nso ayefo ewo yeman mu memfa nkochinchini na memre wo ho wabra naske backlink for wo ho se wunya ba na wonum ni uhia woni ubompu ni mpo a I tell you se wo haw biara wo de nam no ubenya anu yie na wonso wade wo ho aha ye 102.9 FM aha eye otek awiei ye beda abapa mofo nso ase eye online shop ya sabre se oba ahomane so na wo be downloadi ye app no okọ Google Play Store ana App Store o downloadi ye app na wodi ewura mu a bibi biara o pato no ubenya bi ato ewo abapa mall fo adwuma ho te enti bra ye nioma ne nso border form na betobi betode wo pe bia efefri ha why se wontumi nko download app no o phone ne support ya frɛ yen wo 0555 557193 na wone abapa mall fo enso enkasa future life smart food no
ɛno no yɛ aduane animdifo na aka nimdi abo nimdi so ayɛ sɛ aduane we di aba enti sɛ woyɛ obi a wota aka sɛ yadeɛ bi ekowu ɛbɛkra wo a bra Kumase ɛne ya Bolivia Enterprise fo mehia enso ɛwɔ obi nso asend information bi o Ann Hoffman opon wakɔ Google map akɔpɛ number no say number no is around Bantama or the Google mapping and a quiet sadia no so what the trace here who said number no is around Bantama. That's the area why enti ya Bolivia Enterprise any Kumasi Sofo line alignment multi home no na edi animhwe sa wo ba ye de aduane be sawo yade ama wanya wa hoto onyare kura abrane ma de be boost we immune system no ama ho aye den 0242878090 eye yenso ye number 21st clinic eye sciatica fo so you obi a woto ase wonantu emu twetwe memfa ntena homa stroke mfa ne honyim ye frɛ condition ne sciatica bra ye de aduru be kan ye de adwuma titire pa ye dia no ɛna sɛ wo yade afoforo bia nso ade ba ye nhwehwemu efru trimwi so kosi unane ase ne ye de aduru kan wade ho sese kura de 21st canteen abeka ho bedidi na nyi wa hoto Kumasi ahwa overseas ultra alpha radio wa ye wo ho 0540311311 eye number police ni nadro ni booster ba mixture eye sharp heba for na dia ba booster ba mixture edro na edro pa so you obi ayade ta ball basa brana beto booster ba mixture baby eto edro bia kwa benya bi odofo yade bi etew so a edwodwo na etete wo no beto police ni nadro ni bi nanom nadro ne ye 0246208496 eye the number Aka Fashion College and Decor me pacho Convert ya affiliated to yesi besuyan sanuduma uwia yabema set wate terralin paper flower and backdrops garment construction balloon and flower arrangement makeups beads making ene echa ema be hyede akọ wedding engagement ni other ceremonies no ni nya ye kire wo ye faka ye kwadwo so si wo kwamo executive lodge junction ye ne Atara limited eni di animhwe hostel facilities wa ha beda ha na suya wadwuma 0549 195 967 eye fashion school ena obekwi agbeve heba enso edinupaba agbeve fever eno ye atridi yade aduru atridi yade nti waye mere a woje wo ho a enye kopa agbeve fever na tonom agbeve tonic umoja atawe odofo umoja na wi achedodo wan hwe ya dako pe betwa wahwe wo ntumi nsori bio no magbeve tonic oba bi yo yade a yusu agbeve bam na fetwichi na beboa wo enka bone wo ho sansa age unipadua na boso use Mona soap and cream fa soap ni dware fa cream ne srasra na nyi sa problem ni mfiri wo ma wo ba bi eto nu bi akwa agbeve nu pe de wo pe no bodi na to na beboa wo ya number ye 0246595256 awia Dr. Xavier wona wodi Xavier Foods no aba ye be chia wo ni abo wa baso oba yei woni a na diabetes yade aka wono mo atofo mo a woje won ho a enye no o matumi anyi wono mo ahoto insulin pane a no wono mo wono sesei watoato baabi ama onipadua na tumi agina so se sikire yade na wo so a this is the Xavier number ebeje won kwa je 0555789698 ofra one Dr. Xavier ebekasa abrewa basna de ewo ebu akwase paase wodwe sa ankwanta na maami wose wiase wanwa ho amobɔ se wontumi ngo oyi oba ana bema eni abrewa mra mehia na abrewa emmoa wo hepatitis B stroke sisi yade emu oden enkwe enam yade kokoram etwere yade yade a eha wo no eni abrewa mebompu ni mpunu ommoa wo abrewa number eye 0246450718 odia bibidro kai ene besa o yade maame na ben owura ka no o hwe ne number pacho e ba sa no ase na me hunni mo nyina afri mu enti kura no ma hwe ka number po ana bedo ni ko na ka nda so esi wo ma hwe ka number no area na no moduru no na ben hospital pacho dabi
nipa na wo use Google mapping they you know say the number is near the hospital. So it's either G or South Hospital. Emu bako. Car no na ye car bay. Pacho TD. Color ye color bay. I say I the cream color be. No be educated pa no want to me. Asem we yato no want to me. And I want suspected driver no. Like a bus name say be a driver there we mere driver or kon baby. O dia hujidie sondodo. Hujidie sondodo. Oba de achiame. Akra. That's the hujidie sondodo. Akra ma me fa me break akra musa nsem bi na insisi so ma me. Wo se na obeda ahefa. Me man beda baby a like ofro car na ofiri bogo so ba no wo se ade san obeda baby na da e. Me bedru habe ahomache be 4. Aha. Na ade nchi na me call me nua bi wo krofrom. Hefa krofrom. Tafu krofrom. Tafu krofrom. New tafu. Na ho no koye dey. Wadamfo no ho no. O mi nua kata. Aha, wo koye dey. Ameta ba kuma se. Na nto bedru anajo ahomache 4 am no. Wo koye dey wo ho. Oba le pacho ho na me koye no. Ameta akọ ho. E mi nua me nim no. Meti ase pa mbese me hu. Wo bedru 4 am. Na wo koye dey wo ho. Oso okoda ho ma de chin. Endi abo say na wo free fie call ayi no. Be 6 o'clock. 6 o'clock when I fa car say wo call. Baby am ko no. Hefa na wo call. Me fa car free krofrom ekosi so full line. Enti satana me ba na me ne boy na di phone am dada. Enti me do so full line no friend say ki baba yi phone no. Ba ye ready to wo kroma anti sha na beje. Em kan say si akra me te kam me nti wo pa o me nya na Monday which is aropa no. Ano ka say o no kra wo bushan nti oba krum nti mi sha na me nya mla preko. Na be share no krom. Pacha why. Ana oni ni free krom e call abu station. Ana o free ho bedru ba ntema e be fro car wo pampas o bedru ba ntema na abo 7. Pacha why. Na sai. Ndi mo kwaji phone na abo say. E kwaji phone no. Na say something. So free kro from sesi o. Na ni I can say ani mo atete be atwa tan ni me hwe. Na ni matete. Atwa tan ni man hwe. Na he na nanka aso kofa ne ma na nanka wo san akọ abu akwa. Tam be nanka na wa kofa ne ma no. Ka de chia nanka ma be fa ne ma no e wo. Ndika abu akwa nanka akọ ye dai. Me ko abu akwa me papa wo ho. Nanka me ko ka so kire no. Me ozi mi na mla ni nkomo bi. Okay. MTN forecast se kwa posi for kwaje form to be ukwaje de koma MTN for no na ho ni si say. Me pacho me ko police for no. Almost so much me the extract na ma me be. The sa ko MTN for back a o meje 10 bi. No just a court approve answer. Inti ono no e be take some weeks answer na o much my inti extract na we ma me no credit. Inti one to us. Until fan ko MTN for ne ho. Dabi. Fan ko o mo ka kire me say. For the kwa ye be ma de akọ court. Me de kwa mo ka say me san meje another year no just a court approve answer. Answer na MTN for na yes investigation no. Inti me ka kire madam no na say ono be di hu djuma me be no be take some weeks bi answer. Yo akra me das de ne hia me pa no. Mesre MTN for omo boaye pa je say me nam ne sika na me ho. Ne sika da me phone so a me nsuro. Because me say me dro ba bia metimi ayi. Omo mra fa sa sika no ho no ewo. So obi awia. Obi ayi obi sika no eni say wasend ya process no ewa dodo. Eni say nipa ni sika ne nurse a onni akire. Enti mesre omo boaye ne de omo mpanye me bi nka omo system no ho a ebe easy kakra. De omo be yehwehwemu ahu se enokure se de nipa ne ka no eye nokure se ne sika no obi awia na obi asende ana bibi sa kakra na o se ma positive obam no omo hwe na ekoye tenten a obi aya na wajai enenso so omo se ye de ID card ene goyi sika no ID card nipa ne sika edin wo so mo na mo nim ba bia se mo ka ne se merchant yo se mo ayi ho anho yo agent fo ni nyina wo enti ba bi okoyi sika ni nyina no mo nim number no womo moye sa kwan so na womo a womo wie bebrebe no na womo nyai sa anya sa na sa bebrebe wo yi na so otimi ko yi didi a bebrebe a se ya na akora beye enti yesra womo a womo mra no emu odin dodo womo mpe kwantie bi e fa so a womo betimi aye because wo wurai woni sa emra kwan ya so nkosi se won kwaje de be ndie be mfiri court won famra no na nipa no wadi sika na wie wo hunu ba bia bio enti bebrebe ma eye womo de so mbe fa sa kwan ne so agi amanfo sika omo hwe ho ne maye ne so omo timi ye ne bibi maye a omo wi a ne so yembe hye omo se me wi a MTN for de o wi a se ne te pia no ombe ya me ya chew sente sa anso de a
se bibi se ba na se enipa ne de ba wo manimu a ma wo nya ne se enipa ne ne hia no eye company ni din no ma ho nte enti de omo so betumi aya boa ma nipa ne sa ka ne sika bia no empo se eka bi mpo NMTN fo no bebo aboa nipa na ne sika aida na ama na nya ne sika no na MTN din ho ate ama emu ayedu a wo mo nye na adwuma ni din ho ehia we say nya de obeto azu bio ba bi aduro no ai won't me to azu bio na enwa no okay eye oba de we da say na sani ade ne ye ne nti na ye bibi but ni nyina aka ho bi na eso grache ye wogidie ye munyame mpaye wate good oye chief apprentice ewo Charles Mart akache ye frau nana ya na wiei o madam Charles Mart ose ye ne ye wawoda o ma a very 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 happy birthday nana ya to you out of for your pon Gabriel to aso we fidie ne so